Eja kronkron ida ni munyam ma ho se Awurade humo bro kase ene obasa kase da Yesu nti oboa yen na umma yen ahoden ene tumi ene nyansa ama yetimidi niema biara akutia ye bia so okan ye ho nti ene nso menim nsa wasiesie nhyia bebre a obeto apeten woma so na oba bia odi akoma pa ebesomu bia no obehu ani munyam enim so obeboa ye yeda wase ewo Yesu din yimu amen amen ye derade ase ene nso yebekọ Onyankopɔn kokuruku akaraka nanim na yebeda na se na yapsa ase ne ho bonifafiri ni ase ne ho adom ama ye ho ene yenyina yebenom paye na yedi mpaye na yare mpaye yasra mpaye ibi mpaye bibia be mpaye bo enti obia momoden se na ni beba na ho so na yenyina yabɔ mpaye kosie bibia ma na nyina asɛm hia sɛ wo nso ampa obetwɛn Awurade anim na Onyankopɔn no ayɛ som no sɛ wokenka na Awurade enwoma no a ɔka nsɛm bebre no afa mpae bɔ ho nkrɔfo a ne Nyankopɔn nante yenyina no na ɔmyɛ mpae bɔfoɔ ɔmo etimi yɛ nkunimdefoɔ bia no nyɛ nipa bia na ɔmo ni ha wɔ mpae bɔ ho ana no ɔmo mmerɛ wɔ mpae bɔ ho edumi bia bɔnsam de mmerɛ yɛ akɔdeɛ na ɔde atia yɛ wɔ mpae bɔ mu Onyankopɔn ayɛ ready sɛ yɛn kasa nkyɛ no no wontie na sɛ yɛ bɛka no ɛno ne asɛm na nso yɛ anka deɛ a na Onyankopɔn hu sɛ ɛnyɛ serious ne mo sɛ yɛ ka deɛ a Onyankopɔn nso ehunu sɛ ampa ne ma ne yɛn nso yɛ ani abrɛ deɛ bɛn na Onyankopɔn nie na deɛ Onyankopɔn ntimi nyɛ ɛwɔ ne mma ho deɛ bɛn deɛ ɔka sɛ han mmra no ɔka no ana han bai ɔkasa a ɛna ɛyɛ hɔ ɛno nti na yɛn nyinaa nyɛ Onyankopɔn mu gyidie sɛ yɛn haw bi akyɛ nneɛma bi atena yɛn so biribi a yɛhwɛ kwan a akyɛ na ɛma yɛ biara no yɛbubusa ne nsa de Onyankopɔn pa a Awurade ɛbɛyɛ ama yɛn ɛno nti yɛnhwɛ Onyankopɔn nsɛm mmienu bi anaa baako bi anaa mmienu bi ansa na ebedi kan kenkan yɛ Awurade nwoma no ɛwɔ First John ɛna edidi kan First John chapter 5 verse 5:14 ya kakra bi de Awurade aka fa adesɛdeɛ wɔ se na nkan 14 hɔ no na mo yɛ de kɔ ne nkyɛn ne sɛ yɛsrɛ biribiara sɛdeɛ wɔpɛ a otie yɛn so yɛsrɛ Nyankopɔn yɛsrɛ biribiara sɛdeɛ Nyankopɔn wɔpɛ a Awurade otie yɛn enti yɛ mesrɛ sika sɛ yɛde kɔtwe manso yɛbɛsrɛ Nyankopɔn sika na yɛde akɔyɛ awuhudeɛ yɛbɛgye ahoɔden na afei ne yɛde akɔyɛ ne mɛmɛ yɛ ani agyeɛ nko a wabrabɔ mu na mmom yɛbɛbusi Nyankopɔn biribi sɛdeɛ Nyankopɔn pɛ na ɛhyɛ ne mu onyam sɛ emu bi wɔ hɔ na yɛnya sika ne yɛtɔ kaa sisi adae adwuma bie ma yɛn abrabɔ kɔ yie apɔmuden wɔ hɔ anigyeɛ wɔ hɔ yɛdwene etimi sisi so kama yɛsɔre a bibia honhom no yɛ adia Nyankopɔn pɛ no Nyankopɔn pɛ ne saa pɛ yie sɛ yɛn ho ɔden Nyankopɔn pɛ sɛ deɛ ɔyɛ ne ho tɔ no Nyankopɔn pɛ sɛ deɛ ɛnɛma bi nkɔ yie wɔ nipadua mu miracle si wɔ n'akwan mu na ohunu Nyankopɔn nsa nkyerɛneɛ na Awurade betumi ayɛ nanso gye sɛ yɛnni kan nyi Nyankopɔn ni deɛ bebusa Awurade sɛ deɛ wɔpɛ na dume bi a yɛn mpaabɔ no a kyerɛ yɛbɛka ho asɛm bebree no asɛm mpaabɔ bi wɔ hɔ a Nyankopɔn betie yɛ ni o nanso Nyankopɔn mpae bi wɔ hɔ a ne twa sɛ yɛ biribi nso ka ho mpaabɔ bi wɔ nso a na nhia biribiara wobɛkɔ school wobɛkɔyɛ nsɔhwɛ Awurade boa me mekɔtrɛ nsɔhwɛ a mentumi mpaase a ɛsɛ osua adeɛ ka ho ɛni sɛ wode yɛ mpaabɔ nko a na wansua adeɛ anka ho a nyɛ kyerɛ sɛ okristo som no sintɔ wɔ mu ɛnti onipa no ɔbɛsua adeɛ ɛna ɔfii sɛ masua adeɛ nko a tumi mmɔ mpaeɛ nso a ɔne nyɛ sɛ ɔmfa ne ɔnto Nyankopɔn so mmom sɛ yɛne ka de ɛwura ahyɛ Nyankopɔn mu no sɛ asɛm to yɛ anaa yɛkɔsua yɛbɛ sɛ yɛkɔtwerɛ exams anaa yɛsua deɛ a
yɛsɛ Nyankopɔn sɛ Awurade ma me nyansa, Awurade ma me nhunumu, Awurade boa me ɛma yadeɛ bi anaa bɔne biara mmɛto me. Nipa nyinaa bɛtumi asɔre a biribiara ɛnyɛ wɔ mo, wɔn nko ara bɛsɔre no na biribi asi w'akwaa mu. Nti na hia sɛ yɛbɔ mpaeɛ no. Ɛnti yɛkɔ interview Onyankopɔn wɔ tumi adwuma bi hɔ anaa mpo na sɛ yɛnyɛ ho nimɔdeɛ a Nyankopɔn ntie mpaebɔ o. Bade bi asɛ ɛkwan yɛfa so kɔ no yɛamfa saa kwan no so. Ɛno nti yɛkwan ne yɛkɔdi nkugu a ɛnyɛ Nyankopɔn na ayɛ o. Ebi asisi Bible bebree kɔfɔ bebree no akɔdidi nkugu a wɔn ɛnam sɛ wɔn anhu nneɛma kwae, wɔn ani anhu nneɛma ɛho akwae. Ɛno nti yɛdi kan hu nneɛma ho akwae. Awurade mama ahoɔden, Awurade mama ahoɔden na yɛnum nsuo a ɛnyɛ nsu fi ne yɛnom, nsuo a yadeɛ wɔ mu ɛne yɛnom a na sɛ ampa nsuo ebi nkɔfɔ kɔ akɔtɔ atikura ɛfa hɔ ne yɛkɔnom na afei yɛkɔnya typhoid nom ɛne yare ahodoɔ bebree a ɛnyɛ sɛ Nyankopɔn na ɛmmɔ yɛn ho ba yi o, daabi, but ɛkwan no nsuo na yɛnom no yɛanhwɛ mu yie nneɛma bi ɛwɔ mu no ɛbɛtumi akɔfa wɔ hɔ abrɛ yɛn. Yɛpa wowɔ na berɛ biara na ɔbaa ne ne kunu hyia a ɔbaa ne ne kunu hyia a ɔmunya wowɔ, but ɛberɛ bi wɔ hɔ a na ɔmo hyia a ovulation period no ɛtumi de awoɔ ba, but nipa nim ho nimdeɛ. Na afei sɛ yɛbɔ mpaeɛ ba na mmerɛ biara na ɔne ne kɔmɛhyia mu biara yɛ berɛ a yɛwowɔ ɛnyɛ yie a wɔsɛ yɛmmu sɛ Awurade hɔ berempɔm nsuo, ɛmmerɛ nsuo tɔ berempɔm berɛ mu nsuo tɔ no, saa berɛ no ɛna wɔsɛ yɛmmu sɛ Awurade hɔ nsuo. Ɛnti nneɛma bebree hɔ a yɛyɛ agyidifoɔ no yɛnhunu ho akwae anka ho a, so yɛnhunu ɛho akwae anka ho a ɛnyɛ Nyankopɔn na ɛnti yɛ mpaebɔ o. Mpaebɔ de yɛabɔ, ahotefoɔ abɔ, Nyankopɔn nipa koraa bɛboa mpaebɔ abɔ paa yɛ obiara bɔ, nanso sɛ deɛ wɔsɛ yɛka ho no yɛanyɛ anka ho duru mɛbi a yɛ mpaebɔ no ɛbɛka akyi. Wanhwɛ ni ɛno kɔyɛ sɛ dabrɛ Nyankopɔn wɔntie yɛ mpaebɔ, nanso Awurade no ɔtie yɛ mpaebɔ. Yɛni kum yɛ drive ɛwɔ sɛ yɛda Awurade de yɛbɛkɔ. Afei edu kwan so a wo nsa ne afa mu ada a Onyankopɔn nyɛ nneɛma saa o. Nti mebɛ sɛ mede wo bɔ mo kɔkɔ na yɛhunu na afei yɛhunu sɛ hwɛ nneɛma bi a wonya nyɛɛyɛ sɛ wowɔ biribi yɛ ɛwɔ ho a na wayɛ na mpaebɔ no atumi abie kwan na ma mpaebɔ no nso nam so abie kwan ɛna biribi wɔ nso ɛhia sɛ ɛhia koraa na nipa no okay sɛ yɛsɛ ovulation period mu na ɔbaa ne ne kunu hyia a awɔ ba wɔne na hyia saa bɛ no awɔ nso aba ɛnyɛ sɛ ne nipa no Awurade hu ne mmɔbɔ. Ɔkɔ interview no deɛ ɛsɛ wɔyɛ biara no ɛna ɔyɛɛ yɛ pɛpɛɛpɛ ɛsɛ Awurade hu ne mmɔbɔ. Wɔsua adeɛ ɛsɛ na wɔsua adeɛ ɛna ɔkɔtwɛn ɛsɛ Awurade hu ne mmɔbɔ. Nti Awurade ne hu yɛ mmɔbɔ. Bibi wɔ a ɛnyɛ yɛn ni a yɛkɔtena kaa mu wontumi hu sɛ kaa yi deɛ ɛde wobɛtumi akɔdu anaa ntumi mfa wo nkɔdu. Ɛyɛ Nyankopɔn na ɛbɛboa woɔ ɛne Nyame na ɛbɛyɛ wɔn na ɛbɛsoa yɛ kɔdeɛ ntabansoɔ na wɔde yɛ akɔduru. Nti yɛnyɛ Nyankopɔn mu gyidie. Nti yɛhwɛ nipa mmienu bi ho asɛm wɔ Bible mu ɔwɔ aduru mebe nso a Nyankopɔn tumi ba nipa nkyɛn sɛdeɛ ɔbaa Solomon nkyɛn no. Sɛ Solomon ɛdeɛ bɛ na apɛ sɛ deɛ bɛ na apɛ sɛ meyɛ ma wo yɛnka Awurade nwoma no a ɛwɔ 1 Kings yɛnkenka kakraa bi na yɛnhwɛ deɛ Awurade asɛm no ɛkyerɛ yɛn. Nyankopɔn asɛm no a ɛwɔ 1 Kings obiara yɛkɔ ɔkronkron ne n'anim tie n'ani ansa hu deɛ ɔpɛ sɛna Paul Nyankopɔn ka kyerɛ sɛ tie ɔkronkron ne hu deɛ ɔpɛ ansa na ɔka n'asɛm no. Ne sɛ Nyankopɔn yi hu deɛ akyerɛ Paul wɔnyɛ anointing wɔntie ɔkronkron ne wɔnhu deɛ wɔpɛ wɔwasɔre yɛ wafa Bible wɔka Nyame asɛm saa ne ɛsɛ yɛka Nyame asɛm na sɛ Bible ɛsɛ da hɔ nanso ɛnyɛ sɛ Bible da hɔ obiara bɛtumi aka mu asɛm a ɛyɛ akyerɛ nipa ɛma nipa nya nkwa. No, yɛkenka Nyankopɔn ma menkenka wo kakra ɛhwɛ na ɛmmoa yɛn. 1 Kings nti medical ya kai 3:5 kakra bi na Awurade ɛyi ne ho adi kyerɛ Solomon anadwo da yɛ mu sɛ ɛwɔ Gibeon na Onyankopɔn ka sɛ sɛdeɛ menyɛ ma wo na Solomon sɛ wona woyɛ wakoa mɛgya David adɔyɛ kɛseɛ ɛfiri sɛ ɔnante w'anim no korɛ ne tenee mu wo ho akoma mu tenyɛ mu na wode adɔyɛ kɛseɛ yi asie ama no na wama no ɔbaa a ɔtena adwa soɔ ɛnɛ na afei awɔ Awurade me Nyankopɔn wona wɔsi ma wakoa ɔhene asi wɔgya David anan mu ne abɔfra ketewa ne nimadi fire na wakoa wɔ na ɔtoa so a nti wɔtoa sɛ enti ma wakoa enti aseɛ na memfa me mu ɔman anaasɛ ma me nyansa na memfa me mu ɔman no. Asɛ deɛ bɛsɛ akyiwa adwene so ne sɛ ɛdume bi a yɛnya botae bi Kristofo bebree no ani botae
Nyankopɔn eba yɛ nkyɛn obi sɛ de bɛyɛ koraa na yɛhia Solomon bɛka Nyankopɔn sɛ nyame Awurade wo na de ahine na ma me ti de ɔbɛyɛ ma me bia de wo na nim de ɛma me na ɛma me edum bi anya botae pa no edum bi a ɛyɛ nanso edum bi nso a na anya botae pa ɛkyerɛ sɛ yɛni botae ɛkyerɛ sɛ hadwene mu mieyɛ sɛ adwene mu miye Nyankopɔn yi ne ho de kyerɛ yɛsi ya Nyankopɔn busa sɛ me badeɛ bɛ na abɛsɛ me yɛ ma wo de kan yɛ ɔpɛ na me nyɛ ma wo sɛ o Nyankopɔn de ɔbɛyɛ ma me bia de me pɛ hwɛ wa Nyankopɔn ɔbɛfiw kan de ɔpɛ sɛ wɔte wo so adwene wo sampa bibi hia wo ana bibi da wakoma so ana wa Solomon sɛ o Nyankopɔn ne de na ɔbɛsɛ me nyɛ ma wo Awurade me pɛ sɛ o ma me sika bebree pa na me nya me ho bebree na me si adai na me tɔ cars na me nya me yɛ wo wi ase Awurade hu ɛyɛ na koma so adeɛ no na Solomon sɛ Awurade ma me nyansa metumi de abu ɔman me yakɔda madwene sa menya nu mfie bi mu a madwene mu abie hunamu na Solomon hu sɛ madwene mu nya mieyɛ nipa wadwene mu mieyɛ a wobɛhu sɛ wadwene mu mieyɛ dume bi a wadwene mu edume bi nso ano ɔduru bre bi a wadwene mu abie tinka nsɛm bi hɔ a enka okan ne nora nka bɛyɛ mistake pɔtɔ ba na wadwene mu abie no kan ne na nso bebre nu a ma ho Solomon sɛ Awurade ma me nyansa na me mfa mu wɔ man no Nyankopɔn sɛ ampa solo wayɛ adeɛ wa musa otamfo akra sɛ minkum atamfo ma mata obi wɔ mpama sɛm bi wade sɛ no obi a wɔdwene me ho bɔne biara de wade ɛma ne ntena sɛ owiaa sɛ ɛndidi ne ɔnom na afei nso wade yɛ sɛ no sɛ wade ma menyansa a metumi yɛ bu mu man ɔman no dɔɔso ɔman medi wɔ mu anim no wade mede wɔ mu pie me sɛ de wɔ mu abam na wade ɛmu ɔden ɛto da bɛ mehu deɛ menyɛ ne na menyɛ ɔsɛ solo mama wo nyansa na aka na mama wo na afei koraa no mɛsa yɛ foforɔ koraa mama wo extra kyɛ sɛ extra koraa de afei deɛ wabusa no mede bi koraa bɛsa aka ho mɛyɛ kyɛn sɛdeɛ wabusa me no mama yɛn nso yɛnya Nyankopɔn nyansa na yɛn Solomon onim deɛ ne ɔtɔ sini onim deɛ ne ehia no yɛn nso yɛn hu deɛ ehia yɛn ti yɛ bɛkɔ Nyankopɔn kɛseɛ n'anim no yɛn hu deɛ ehia yɛn miti baako koraa ne bituma soma no Nyankopɔn anim ne yɛtumi aka yɛn asɛm koraa kyerɛ no a ɛyɛ paa yie miti baako koraa no a ɛyɛ good paa yie paa sɛ yɛbɛtumi aka biribi a Nyankopɔn yɛ ma yɛn nea yɛbɛtumi ahunu sɛ Nyankopɔn wayɛ ma me mepa wowɔ Awurade mama wowɔ mepa wadeɛ Awurade ma me bi mepɛ ekunu ma me bi mepɛ adwuma Awurade ma me bi Awurade mɛmmerɛ wɔ mpaebom adeɛ a ɛnyɛ sɛ bia wɔ mmerɛ wɔ biribiaa mu obi wɔ ɔnyɛ mmerɛ wɔ adɔyɛm obi wɔ ɔmmɔ mpaeɛ koraa no ase na ɛyɛ ne ti mu wɔ mehu sɛ ne ti mu wɔ mmerɛ ma obi wɔ nso a ansa na obɛtumi ayɛ adɔyɛ no ɛsɛ mpaebɔ sɛ apia no ansa because ne ti mu wɔ den afei Nyankopɔn yɛ ne ho adwuma enti obi wɔ nso koraa no a mpaebɔ bɛtumi abɔ ɛnso bi antiri mu ɔne deɛ wɔn akɔm kakra doing more than tired kɔ obi ɔmbɛ sɛ obɛtua ne nyinaa no adeɛ bi ahunu sɛ wɔn mmerɛ wɔ honam akɔnɔ ho wɔn mmerɛ wɔ niwa akɔnɔ ho wɔn mmerɛ wɔ biribiara ho a ɛmmerɛ so because ntumi mfa bɔne biara nkɔ Onyankopɔn heaven hɔ no heaven no Nyankopɔn siesie ama obiara nte aseɛ sɛ holy thing biara ni hɔ a yɛbɛtumi de akɔ Nyankopɔn nkyɛn nothing enti sɛ yɛso Nyankopɔn mmea nso Nyankopɔn no kure mu mmea nso Nyankopɔn akoma pa mu ne yɛmmɔ mpaeɛ pa na yɛnsrɛ mpaeɛ pa na afei Nyankopɔn ɛma yɛ ahoɔden papa ɔmma yɛ nyansa papa ɔmma yɛ sika papa na yɛntumi mfa nyade papa nhyɛ na nimonyam na tumi aboa enti Nyankopɔn ba yɛ nkyɛn a mɛmfa wei nka ho na afei yɛnkɔ ɔteasefoɔ no anim yɛnhwɛ ɛwɔ Awurade nwoma no mu ɛwɔ yɛnka Mike nwoma no Mike chapter 10 46 to 51 ne hɔ ne yɛka ɔyɛ mmerɛ bi a onifrani bi ɛfɛ ne Bartimaeus ɔduru Yesu kɔ Jericho na ɔtwa mu no na owura yi yɛ nifrani a ohunu sɛ ohunu sɛ yɛtumi hunu adeɛ yi o otumi kɔba yie paa ɔsɛsra adeɛ ɛna ɔte sɛ Yesu na Yesu etwa mu no ka ban bɔ no a na ɔte sɛ Yesu Nazareth ne etwa mu no ofiri ase ɛteɛteɛ mu David ba Yesu hunimɔbɔ nipa pii kan n'anim sɛ ɔmo ana no obi asɛm ne obi asɛm o ewiase obi abawu otuatu obi aso saa ne yɛka no wo bawu awusu no obi sɛ woyɛ dede obi ni ewu ana ne se ewu a wodi abere hɔ no onkwa na ni ewu onkwa na papa wu onkwa na baba wu adai na me o me asom nwie ewiase obi abawu otuatu obi aso no Bartimaeus na wɔteɛteɛ mo sɛ
ɔteateam sɛ owura Yesu ho mmɔbɔ nkɔfo sɛ adada yɛdeɛ ni ɛdeɛ bɛn na wotuatua nipa so sɛ but wɔanni nipa akyi wɔanni deɛ ne nkɔfoɔ na woka Bible ɔkɔɔ so teateamu ama ne nteamu no kɔduru Yesu nkyɛn enti yɛbɛteateamu ama yɛn nso yɛnteateamu na kɔduru Yesu nkyɛn ɛwɔ nneɛma bebree no bɛtumi asi yɛ kwae anyɛ ne bɛtumi aba akomani bɛtumi aba enti Nyankopɔn bɛtumi ayɛ ama yɛn saa nneɛma wɔ nyinaa si yɛn mpaabɔ ho kwae Bartimaeus wɔteateamu no na nkɔfoɔ ɛɛka ne hyɛ nanso nkɔfoɔ ɛgu so na wɔn ka ne hyɛ no a wɔampa aba ɔkɔ so ateɛ mu n'ani na afiri a na ɔnyɛ mum hu na ɔhu ade ɔnyɛ sɛ ɔntumi nkasa sɛbi ne frɛ ne ntumi nyɛ sɛ woyɛ ne frɛ ne ɔntumi mmɔ mpaeɛ n'ani na afiri a bade mpaeɛ na ɔbɛtumi abɔ onim deɛ ehia no ɔyɛ ade a wɔte ohun ama ne te nyɛ sɛ afei bi a m'ani afrɛ nti Yesu kora menka biribiara nkyerɛ no obi na ɛnka nkyerɛ no ma mɛ no wɔse no ne yɛbɛteateam asiw kwae adum bi nipa ya abrabɔ yɛbɛnya kwanti bebree ɛwɔ yɛ asetena mu ayɛ na sɛ tibi a yakɔ mu nti anaasɛ ebi abrabɔ mu no ɛbɛnya na bebree wɔsɛ nipa bi pɛ kan anim yɛnhwɛ no ɔteɛ mu denden teɛ mu nya mmerɛmmerɛ sɛ David ba Yesu humi mɔbɔ na Yesu ɛka sɛ momfrɛ no na ɔfrɛ no ɔnefrɛ no sɛ ma abontɔn yam na sɔre na ɔfrɛw afɛ Yesu agyina na afei akɔduru Awurade anim ɔsɛ ɔmfrɛ no ma no mmra fɛni no afei na nkurɔfoɔ no a yɛteatea no sɛ yɛka no hyɛ no saa nkurɔfoɔ no a na abɛfrɛ no o nipa bi a ɔmo mu yɛ no ɔmo hu yɛ no ɔmo mu yɛ no ɔmo na dabi ɔmo bɛsa afɛre yɛn nipa bi a ɔmo mfa yɛnya hwee no ɛbɛduru baabi no afei ɔmo de akotoakotoa kora na ɛbɛbɛyɛ anim deɛ Awurade ɛbɛyɛ ɛwɔ wɔ berɛ mu deɛ Awurade ɛbɛyɛ ma wɔ mpagya bi ɛna nimonyam bi yɛ Nyankopɔn bɛbɛ na pie wɔ abrabɔ mu no okura ɛbɛyɛ wɔn sɛ ɛntimi paa me nie nkurɔfoɔ a ne ɛsi Bartimaeus kwaa no a ɔmo ka n'anim sɛ kan ne gyenda woyɛ dɛ tuatua nipa so dada kan ne tum ɛdeɛ bɛ hwɛde wɔayɛ ne ho bi wɔde gyina wɔne adeade yɛ mu no nipa mfa no nhwɛhwee tebea bi a ɔkɔ mu nti nanso Yesu ka sɛ momfrɛ no ma me afei nya Bartimaeus wanya kɔɔ sɛ Awurade mfrɛ no ma no momfrɛ no mmra afei Bartimaeus Yesu Kristo no a o Nyankopɔn ba no sɛ momfrɛ no ma me na sɛ yɛfrɛ Bartimaeus sɛ Awurade mfrɛ wo a na ɔdile na ɔhwentwɛn ne nan ase asɛ ho nhia no ebinom owiase a wɔn abrabɔ no ɛbɛwi musuo pɔtɔɔ Bartimaeus Awurade Yesu frɛ wo afei na wɔhwehwɛ ne nan ase wɔnante nyansam na deɛ na ɔbɛkɔ no ɔbɛtumi ɔmo sɛ kan ho no wɔfrɛ wo owura ne ni adagye wate oni ne ho adagye ne wɔfrɛ wo enipa bebree ho Awurade frɛ wɔn a wɔn hwehwɛ wɔn nan ase Awurade frɛ ho nhia wɔn saa na bebree no ate o bebree abrabɔ mu no na huma nipa papapa sɛ Awurade Yesu ɛfrɛ wo Yesu ɔfrɛ wo Yesu frɛ wo na Bartimaeus ɛhɔ na ɔkɔyɛ akwankwasɛm ɛhɔ na ɔkɔyɛ ntwɛn ne nan aseɛ the very person no a wɔfrɛ nipa de obuo ne akotoakotoɔ sɛ Mesaia na ɛfrɛ wo no o wɔhene Mesaia na ɔfrɛ no hwɛ Bartimaeus ɔdile ɛne mmebre no a obuo a sɛ de nyama yɛ na Awurade ɛne deɛ sɛ de nyama Awurade ahobopo a sɛ yɛte Nyankopɔn ba ne a yɛte Nyankopɔn ba ne a esuro bi ɛwɔ yɛ mu ehu bi ɛwɔ yɛ mu fɛreɛ bi ɛwɔ yɛ mu no ɛna Kristofoɔ yɛ gyidie bebree no akora ɛsɛe Bartimaeus Awurade wɔfrɛ wo kɔmakɔma to yam na wɔfrɛ wo ɛhɔ Bartimaeus te sɛ Awurade frɛ no no a no ɔbɛgya deɛ wɔyɛ biara because onim nipa koro a wɔfrɛ no kɔmakɔma to yam na wɔfrɛ wo kama afei nipa sɛ wɔfrɛ wo wate na ɔyɛ sɛ wɔayɛ ho sɛ deɛ wɔnteyɛ saa na bebree no abrabɔ teɛ sɛ Awurade yɛ ne ho ketewa ma yɛ ne a ɛnkyɛ biara ne afa Awurade ketewa saa na bebree wɔn abrabɔ mu teɛ sɛ Nyankopɔn yɛ no Yesu Kristo bɛɛ wiase no wɔyɛ ne ho ketewa ma nipa so wɔboa nipa a ɛbɛduru ma afei nipa na ɛfa ne sɛ ɔfa ne ketewa woe unto you onipa bi Awurade even the messenger anaa Awurade bɔfoɔ so ɛnaa sɛ Nyankopɔn nipa anaa Awurade Yesu Kristo no a pɛɛ mu no a bɛɛ wiase na sɛ wɔyɛ ne ho ketewa ma wo na ɔfa ne ketewa a dua wate na ɛbɛduru ma bi no wɔnyɛ no ketewa ma wo bio da na abɛfa na bɔɔde wobɛfa no very very tough paa yie Awurade saa na ɔyɛ ne nneɛma o ɔyɛ ne ho ketewa ma Bartimaeus bra
when you friendly ɛhwa aka Bible no a ɔsɔre ɔmo nkɔfo kɔ encourage no ma bɔ ntɔ yam na wɔfrɛw ɔmo nipa ko a na ɔfrɛw wɔn anka abambuo ɔmo adi ka abambuo nkuguo ɛsam kyerɛ na fɛrɛ ɔmo na ɛhyɛ ne nkuran nti ebeduru mebu abra bɔ obenya nkrofo bi ɛbɛhyɛ wo nkuran nkrofo bɛka asampa kyerɛ wo nkrofo bɛka ni gisam kyerɛ wo afi wo pa na wonie mia na yebu mabam mia na yetu makoma mia na yefi sɛ mia me fi sɛ me de ma ka akyi wo wiase no nkrofo akwa na me nkɔ bie no ebeduru mebi no ne nipa akwa na nso kɔ bi wate ebeduru mebi no so obi ne tɔma wo die kura ebeduru mebi no na otumi todi ebeduru mebi no na nso na enipa kura na so mu a ebeduru no na nso utumi nante bibia ya bɛkɔ Nyankopɔn anim na deɛ ehia me bio nso ne sɛ ɔba Awurade Yesu nkyɛe na Awurade busa sɛ Bartimaeus ɛde bɛ na apɛ sɛ menyama wo wɔsɛ Awurade deɛ ɔbɛyama me biara yɛ onni botae mesɛ bebree ni botae o bebree ni botae adwene kyerɛ sɛ yɛntimi make choice Bartimaeus ɛde bɛ na apɛ sɛ meyama wo Awurade wan sɛ hia me ɛno a manya sika ntɔ bibia ani me fie fu apome ma ho kyerɛ da me so ja unya kakra bi di ma mia na nka ja me so me didi Bartimaeus wodi wade sɛ de we asasɛ sɛ wo ya wo sa de akɔ Yesu so wa sɛ ni pa ma afɛ Yesu Kristo no amu wo sa akɔ sɛ no wo ba sɛ ni bi pa bia ma ya ma wo no we na wo sɛ no wo sɛ Awurade me pɛsɛ mani bie na me hu na de Yesu sɛ ogidi agye nkwa wate me pɛsɛ Awurade sɛ ɛna me ka sɛ Awurade busa ye de bia yɛnso deɛ bɛ na yɛbɛyɛ yɛbɛkɔ Nyankopɔn anim ɛne akasa bebree ɔsɔre ɔtɔ ne ntama gu yɛ na ɔba Yesu nkyɛn na Yesu busa na sɛ deɛ bɛ na apɛ sɛ meyɛma wo nso ɛdeɛ bɛ na ɛpɛ sɛ Awurade yɛma wo ɛdeɛ bɛ na apɛ sɛ Awurade yɛma wo Awurade wo na abɔ me bɛ wiase wonim deɛ yɛma me agya wo wakoa agya wafena wo na wadwene mu bi kyɛɛ me wonni botae wate wonni botae nya botae bi nya ni so ani hunu bi hunu sɛ adeɛ wei na mepɛ sɛ Awurade yɛma wo a watumi ahyɛ no ne mu onyam na ɛnɛ Awurade frɛ ne nti yane yɛsuro ehu ni nipa mu nene ehu ni suro ene ni nipa mu ne kama koma to ne owura na ofrɛ wo owura no wɔfrɛ wo anpopo bi esuro bi enya ne tie yɛmfa saa nko Nyankopɔn kaseɛ ne nkyɛ yo ɛnɛ Awurade frɛ yɛ momentu deɛ wo bebia besi ya kwan biara no yɛntum na ka wɔse ne wogidie agyew enti ne yɛgidie bɛboa yɛn yɛbɛkɔ Nyankopɔn anim ɛnɛ kakra ya kan ɛbɛsoa ba papa wo abrabɔ mu sɛ nyagidie a yɛde ne da wo so no ɛbɛkɔ wate wonya gidie o Nyankopɔn mu a wo ha no Awurade bɛyi afiri wa ma wo ɛkwan no asie no ɛkwan bebia ma wo deɛ akyɛ bebree no ɛnkyɛ Awurade ani so na Onyankopɔn ɛtwɛ ɛnɛ sɛ ɛnɛ wobɛka bibi akyerɛ no na ɛnɛ wahyɛ w'ani mu onyam kama koma to yɛ mu ate na wo haw yɛ ne haw wo dadwene yɛ Onyankopɔn dadwene ebeduru mebi no na wo nipa mfa yɛka nipa yɛnka ho bi no na wo so yɛka ne yɛka nka ho bi emire ebeduru mebi no ne yɛka awarefo a ne yɛnka wo nka ho bi ne yɛka awofrɛ asugyafoɔ nanso ɛnɛ ebeduru mebi no ne yɛka awarefo a ne yɛka wo nso ka ho bi ebeduru mebi no sɛ wo nso anyɛ very careful abrabɔ mu nso a wo nso ɛnɛ wo ho ɔden o yɛka yarefoɔ yɛnka wo nka ho bi nanso woanhunu wakwa mu hwehwɛ na wamfa wɔne anto Nyankopɔn so na nka bɔne bi adi w'anim na Awurade pɛ sɛ nkohu mmɔbɔ na wɔgye wo no wɔnso yɛmfa suro yɛmfa ahopoɔ ankɔ ɔteasefoɔ anim ebeduru mmerɛ bi no na yɛka yarefoɔ a ne yɛka wofrɛ bi yadeɛ bi ni sɛ nka yɛka wofrɛ bi no ne yɛka wofrɛ bi ɛfiri sɛ ɛmmerɛ a adom pɛɛ sɛ nka bɛboa wɔ no ɛmmerɛ a ahumɔborɔ pɛɛ sɛ nka so wo soɔ no woama ho kwae obiara ma ne ho kwae wate na ɛnɛ wote han mu a ne yɛka mu ɛwɔsum mu a yɛnka wo nka ho bi ɛnɛ yɛka mu ɛwɔsum mu a yɛnka wo nka ho bi o kɔso ne bɔ mpayɛ yɛbɛkɔ Nyankopɔn anim enti mpayɛ kora ɛnɛ ansɛm a yɛatie kora no yɛnhu afi ansɛm a yɛatie kora no yɛgyidi anyane asɛm a yɛatie kora no Awurade tumi bi de ebie kwan kɛseɛ bi ato ama yɛn ne ahyɛ no animuonyam nti w'animuonyam berɛ nie unkunimdie berɛ nie wayarasa berɛ nie wahotɔ berɛ nie obambɔ berɛ nie sɛ wogye Nyankopɔn di a ɛbɛyɛ hɔ ama wate Bartimaeus deɛ bɛ na apɛ sɛ menyama wowɔ Awurade sɛ bani bɛhu no adeɛ bie mani wɔ sɛ wogyidi agye wo nkwa na munya sɛ deɛ wobɛyɛ ma me deɛ wobɛyɛ ma me bia gya wakoa ne mi o gya wona anim deɛ hia me hwɛ wo deɛ bɔbɔ saa mpaeɛ no eduruma bi yɛ bɔ menka sɛ Nyankopɔn nkyire o eduruma bi yɛyɛ saa de Awurade pɛnyɛ hɔ ɛno ɛbɛyɛ hɔ ma yɛ na eduruma bi nso deɛ a ne ɔpɛ sɛ ohu wadwene
ka wadwene hye no na wɔmmoa wo yɛde Awurade ase yɛde Awurade ase yɛde Awurade ase yɛkɔ Nyankopɔn anim sɛ ɛnnɛ Nyankopɔn nsa na bɛhwɛ yɛn ti umpa abɔbire deɛ ne yɛbɛdi mpayɛ yɛbɛwe mpayɛ yɛbɛno mpayɛ yɛbɛka mpayɛ yɛbɛtɔ mpayɛ biribiaa mpayɛ biaa biribiaa bi na mpaabɔ no na afei bebree no a hɔ a Nyankopɔn ayɛ bi ama wɔn yɛ starting mpaabɔ yi nkurɔfoɔ a Nyankopɔn ayɛ bi ama wɔn a wɔn adi adanseɛ no bebree nkurɔfoɔ a Nyankopɔn wodada mɛbie pɔn ato wɔn bɔbɔhunu mode mo ntom mode mɛbie laana ato wɔn nkurɔfoɔ a Nyankopɔn ayɛ bi ama wɔn woka sɛ wode obi a wonna baabi a wohyɛ no nti wonkɔ obi afuo mu a wofi sɛ wonkɔ na yɛkuafuo nkurɔfoɔ Nyame ayɛ bi ama wɔn no bebree paa yie paa nkurɔfoɔ Nyame ayɛ bi ama wɔn no ɛdɔɔso na mpɛ sɛ yɛkae a wo nso yɛka a woka ho bie yɛbɛkɔ Nyankopɔn anim yɛde Awurade ase sɛ ɛnnɛ yɛakoma ɛbɛto yɛ mu nkurɔfoɔ a ɔmo bu yɛ animtia no wɔkyena ɔmo nyɛ emu yɛ animtia bio nkurɔfoɔ a yɛn nsa hyɛ wɔn anim no ɔmo ni hɔ a ɔmo firi sɛ yɛni hɔ no ɛbɛduru bi no ɔmo ni hɔ a ne yɛwɔ hɔ ebeduru ebe no wɔn ni hɔ a na wɔ hɔ ebi sɛ Onyankopɔn ɛbɛyɛ de kɛseɛ ɛwɔ brɛ mu fa ho braseɛ fa obuo fa suro ɛkɔ Onyankopɔn anim yɛde Awurade ase ɛwɔ Yesu Kristo din yi mu amen.